dabi akwa no woton kampro no woton kolo me na onim kolo me afase ne say yaton bi da ye fan kampro no fra mpanto edi fra be poso abosoma kampro na ewu no ni anantia ni abepiem wo mronto ayimu wonom kokko mu wo ni esane ni de kwa pawu ni akoton kampro de ewo no de ama pawfo lake fo no na wo mo de atoton ayi no fish na patre no sa no ahantina yaton kampro da kolo me no no akwa no dwuma wodi anu no ewo agona abodom ewo agona atoye mekire mfimfim antem tawie yankon mfimfim antem ankatefo mfa nchaye Kobina Appiah akwa kodi nsamfon ema sabre de yese ono ankasa ne wo faase no mienu mu a ema mienu ne wo faase se bia nunua nunua ma ema ene wachi wo no mu a wo no ma deda wanyem kwada mienu ma mienu ne wo faase no ma mienu mpacho akwa na da Facebook page no so me da memehwe gamani ni won akwa na tese na furumu nyina abanu tokuro we wouldn't say phobia be Quran kuma ebeye ne komu nyina yi nkase na akwada ba ko ne maame ane din ene afua ye bo agire pass wo mo susu se sa aye Kobina Appiah no wodada nkwada se wo fo nteni wo fo no wo fa se momra fie ene wo fa se fo ne koye se wo muni ma dwene bone ye wo mo fo ne tirim wo mo koye ane wo fa ne se odi amonye bibi kakra ene nkwada no so muni mo hwe enkwada no mfie no duanyi kwa wo 16 years ena duo so no 14 14 years nti 16 ni 14 years nkwada ma wo ana se na yensa de aburu ne bi de abuso wo mu no ana sa Kobina Appiah yi wode ma no ofase fo ma yi wo mu no me ya no so ma da ti akwa no hwe we ni ma we ma ham nie we so timi se 16 de won hemba kokko kakra ba ko nhye tuntum o gide passe bia akwada no se bio hemba ye de ena head ya hemre watin kwada na hemu sade ekwa wie kire nkwada ne so tete wo mu a wo mo de complain kom wo mo maame mu no wo mo de wo mo kwa yaresa bia ye nkwada na fafuro eni ya mo busa se de na ba ne se wo me se ne ye wo fa na fra ye tie bia ye wo fa na ye sa wo mo bo mo de fa na Kobina Appiah wa besi ne rabasa akwa no wadwane ye biara wo mo ba bia akwa no wo enti yeguso ye hwehwe brantia ne din ene eye Kobina Appiah enti sabra me kasa die aposifo aso asem no mu enti bra Facebook page no so akwa na wone ne wo faase no mienu ada no a wanyem wo no akwa ne na dan Facebook page so ne mfo nyini enie sabra me kasa aposifo hwe no enti bia na wadwane abedue mu asantemantam a na wonso wahu se de sitie na waboa ma yetimi akwa akoso ne page eno ene se de esitie Kodaki Mr. Mo on oda Facebook page akoma 87.9 FM enyi fro hwe bi mehebi me hwa kwa na nim na wo fase kra de na akra dunsia ne dunan omo ho be na akono eno ni asem no se bia na debi ha dwene om se enketo ade be sana anu omo ka so enti madaroma eno ani se de sitie